Chani adina come on ozu import eto aso na say ochem yes omunyira omudi ba ya choose lion mama part any a two baller they be am catch MPP for say you na a very strong and big achievement Palmer party because first no kro bia baller hipu. It is through this government mama part to be specific as chief executive two Kumasi baller nya other municipal districts estatis so musia enso yen kan wasem ti Sir John baller asem na da o didi agro no me feel say omo kan so omo ye party men party people no omo kan cha ban no minim say wo ha mayor otie na ye dia otie wo kampa ba ono dia wakon ma nim say so aye proposals dia call Accra through local government any finance oguso opushi but party for now especially regional minister no mo nsambam party chairman ni party ayi for no incoming chairman Hisham munyina ya presidential staffer because bola we start wo Kumasi biema ya fa regional minister won che no mia mizu ba me ne be because after you start here kan and ya presidential staffer no because na government ni mistake government there we kwa na we aba eti ankan so eboa ase we start boss so 6 months me boa eti si atena ma bola ni be hipu ni eso aban no ni e kan we nya excuse enti abese omu nyina frɛ aban no na papa no omu ntua ne ka no ombe manage no omu pe kakra me nya sɛ obi nto a standby ebetimi adumre bi na aban ni nsa nya sika ntwese na pressure ba ne o ba bi o eno ne ma ye kasa asem no because enya easy nana enya easy pa enya easy say oti for ne na enya easy to be quite honest after for no wo mo te that area nana emre no kra the height aball na du no yemram no emre na so se o se abande ho nya de latrite ye den eguso eni kwase ye de ball eguso bi ye difference kra ba yet ye da di guso ye di guso enso to a grader na mu kra no onya diesel no de compact ama we nu abesina ko enya izo mate ntino nana ya redu ade yi well ebeka say e wo masase so nyam na mo manage die but e kan ye kan oti a oti for sorry omo so mo nko keme na mo ko keme da bi on ba aska de ade bi giri ti o so me ba aska municipal nti nyam na manage die but sunsanso no ba e be wie mo sunsanso de egu yeso egumo so se si aka say egu yeso nya se ba ntino ye kan sen Sir John enu achi and any 3 days. So, Madam Juliana Insia, former estate officer, KME, yeah, and Rechi, nanny birthday. Okay, and Ra, nay, Marjorie, nay, Mr. Danso, contractor, nanny birthday, and Ra, the same in Rana, Nanabna Manqua. Okay, we don't for no so, the birthday. Okay, it's and Ra there. Just say near Makama pa. Put him. My jado canam de we Sir John. Bibia person. Sir John. Oti Landfill site. No kwasem ni say. Obi a oti don't pass ya problem Kuwait. Utimi ba bedru don't pass even chapter 3. Omo mo atonsu. Honorable osu brimpon ho de edura anwumra wontimi nda. So you want me that? Sentinel. So we say Honor Lady Julia. In the hospital now. Yeah, right. Ni hospital. Yes, see the atono. Sir John. Edu anwumra utimi nda. Sir John, Landfill site na Emma. Ya kama TF nyina nti. Ayema share stakeholders engagement. I call every electoral area. Sejo mi Kobi. Na ye drew a oti Landfill site. I call tenase no. And come on, be nya kwan ne yin na hia mo. Eye baller no. Eye baller no. Sejo. Just say very serious. Sejo, ye nsua e kwan ye fa so segregation. Our local level. But Ura KNUST ejina make say yawo university bia ye dia bedum Asantemaya
ɛdɔɔso koraa wɔ ha ɛwɔ sɛ kɛ yɛfa ho ne yɛde ɔmo so mfa soɔ nka aban bi a ɔbɛbɛ biara district assemblies ne nyinaa should work hand in hand with the universities a yɛwɔ ɛwɔ every ɛfɛ ne sɛ region bi wɔ kɛn USA wɔ yi ɛnyɛ nansi na ayi ɛfɛ ne sɛ amusadat traffic light nsɛm yi nyɛ kɛn university fo na bɛ sɔ wɔ yi yɛn kɔfɔ bi fi nkran ne ba yi dabi it takes them to do everything sɛ John na deɛ ni ehu yi sɛ wohwɛ aboboya na line up no ɛnyɛ baako pɛ na ɛsa so o ɛsa so mmiɛnsa ɛsa so mmiɛnsa o ɛna ba tententen ba bɛ pie baabi a wɔn yɛ nsuo no ultra boost baabi a wɔn yɛ nsuo no ɛhɔ na ɛba abɛdu a day obi tumi kɔ bɛyɛ 3-4 times sɛ John so you can imagine sɛ ade kɛse a the whole West Africa ɛyɛ just one group of companies ɛde bɛ si asantema mu a ɛyɛ saa waste ɛyi treatment plant na esi hɔ no sɛ John kawai yɛ ama ike ni problem o bɛsi wei no kɛ bɛtumi abandi wei no a yɛn pɛ biem a saa treatment plant na ɛwɔ hɔ no ebɛtumi ahwɛn fie because okɔ na waste segregation na ɔmo yɛ a ɛnneɛma ɔmo sɛ nya firi mu no ɔmo nya fertilizer ɔmo tumi nya rubbers etimi deɛ plastic chairs kyɛ sɛ nneɛma bebree eti nneɛma ɔmo bɛto atwene ne yɛ materials bi a ɛbɛ frɛfrɛ ɔmo yi firi mu sɛ no we ɛhɔ no ayɛ ma nti government jima kuafo sɛ mo nsa anye fertilizer ya channel light mo the whole area I know electricity to be channel you know sell the car na man do kana wa man so do ka bi che ka bi sɛ ti sɛ de wo tell de no po ka ka bi che ka bi hwɛ African countries no the way ɔmo si atwe papa we de na ekɔ no anyway yɛ ma mɛtena sɛ mɛka bibi ma just one but adeɛ bi wɔ a yɛ ka ɛyɛ ba yɛ hwɛ sɛ adeɛ yɛ ahunidie yes yɛdi agro na sɛ wo de akɔhyɛ energy wo de kɔ energy wei na yɛ nyina ewu a wɔn na bɛ TV yɛnyɛ serious cry na wɔn na bɛ so condition was of fun yɛnyɛ serious cry oh we have to be serious as a country wow yɛahwɛ saa deɛ wei a saa sanitation issue wei no ebedu kakra bi no asokɔ municipal ɛdeɛ wɔsi yɛ ne sɛ obi a ɔde board ɛbɛ bia no ɔsi yɛ ma ne sign obi a ɔde board ɛbɛ bia no sɛ John yɛ bɛ ma na sign meda se nana me ba enye ye mo bɛ ma na sign yes yɛ bɛ ma na sign yes yɛ bɛ this is what we are going to do at our next general assembly meeting yɛ kɔ resolution sɛ obi a wɔde board ɛbɛ yɛ ma yɛ kɔ 42 ɔmo hu yɛ mpiri ma ɔmo hu na ɔmo hu wɔn na ba kɔ akɔgye property rate free no na de akɔbɔ aban economy pass resolution yes landfill site na ɛwɔ asokwa na ayema and for that matter eti obi akɔpɛ ne landfill site na ɔkɔto no board amu obi akɔpɛ ne deɛ saa na charge ɔwɔ sɛ ɛba oba sɛ landfill site nyɛ mo na mo manage so how do you pass ɛnyɛ ne manage a ɛwɔ yɛ asase so yakurufo gɔ ayema ɛsɛ dɔn ɔsɛ matter of fact me afɛ nya gɔ no I agree with you sir ayema sɛ mo si asokwa for mo kɔ pass resolution yes sɛ mo obi afa board ama obi akɔpɛ ne landfill site and we are right. The land belongs to Asokwa. More block. Access. Oti wo hene. So John, the Bikra came in a managing. E be don say Bikra yen be support wo mo. Mo na mo ko se o machi. Ye betimi support na Sir John, ade na da wo na. Mo di agro no. Ye be hwe. I mean I think say be mpanifo ba mo na eka bia ne ade yo mi crave for na. Oboman, mami we dey just tell na mi wi na me no